Abusuafo Makwaba eba Susan Media Toso. Ena so yɛ da foforo a Onyankopɔn de akyɛn. Ena yɛ free kra e trade. Ene Sabin akofrom akopiem ewo patch number 1 ene patch number 2 a ewo Amansia West district no ase Asante Mantamu. Yɛda so enam N8 Santasa Anwankwanta kwantempɔn no eso. Enyuma pii ne esuku ewo akwan no eso. Monka yɛn ho, niambua ne akɔnhoma. Nyanhwɛ dwumadi a ɛkɔ ewo kwan ne so. Sɛdeɛ kwan ne sitie, sɛdeɛ anamontuo sitie, ɛne sɛdeɛ nkronkro no esitie ɛfa. Me damase.